Anom ede adofo mu nuaba mama Kaakyire FM ne sunie sabre ye drusha wo manga na mu dankyerama mu odefo boa mponsem nana atwa nani ahweda nana kwakura eno ne yatutu anamon akọ ahemfi kasie mu boa mponsem ahemfie na yakwakoto oba Hemaa sabre ye beja kasamu yi ne ye bisa nana se ahenie ene akonwa kasie a wotiso no wonka akonwa ho asen kakra na onka odefo boa mponsem ho asem kakra ema abusua ene adofo ahoho aye frechiche ne benche yaba yentie bi enu nti efri sabre kwei no yebetie nsamrane kakra na fe oba Hemaa atoa so de akwakosi baabi de amayen onua trasidi netie amamre ene amane sede da bia nka kire no ma wo firi ukro hina bena wo yira wa adwabo ase adua ma sabre dankyerama boampensem asefo na sabre ni sukase ewurobe no eni ti dia meka kire wa ne se wo ye dankyerani se wo ye oduanani se wo ye agunani se wo ye asonani no ben bia mpanimfo wo na tie amamre ene amane na hwe na hu sede esitie mepa cho ya so na tie na oba panyini oba bekasa ama ye tie ne a eko medase. Another China and a Bani Senia, Nawamo, therefore, what was the man about the Senia and Nawamo? A company for Shetchen way, and May, a grand for Shetchen way, another China and a Bani Senia and Nawamo. You paid any China, but I don't know, say. Me paid any China, but I don't know, sir. A grandma, or anybody sang on Sosia. And carry a forcia, and I shower you. And any party fair, coach a master person in sa. Coach a master of Linia, coach a master of his and problem, and a final one some problem. Was that church day in Chiniqua? A church day in Chiniqua, and China, what you buy. Also sent a bobo, also sent a cubo, also sent you to Kuko, but in some massacre, I don't know. Kunya na yekesia baako ena ewo broni kasema na poto kasema woni branches nti se omo efesi any challenges na omu ntumi a omo kɔ akonya kese no ho ekobusa ho ananso omo de ba akonya kese ninim na yema omo akwankyere nti se de wonim no wo hwɛ aban a president wo ho or any ministers or any deputy ministers or any chief executives or MCs sana yenso ahemfo ye de no eti enso ni nyina n'echi no de bebe bia no itumi eboa ema nkunimde eba de ebebro nananom so no so yetumi ema ekokot said de be ya embra aban embra so ebedi echire Denkyira for enye se yenkan yasem said the Denkyira ya gidin no ope Denkyira abakosema e wo se wokɔ na wokoko bisa ebia ni se wo pese wo ti bibi free Denkyira hwe waba wo ba ye beka kyerɛw ebinom so omo afa omo se jema omo ana omo ye Denkyira fo nti de omo pɛ no na omo eka eka Denkyira ye nya fantifo ye wo central region wo hwɛ apa Denkyira e wo adanse na jukwa e ben Cape Coast nenso ye wo central region no nkyerese ye fantifo wo hwɛ central region a ye wo asenfo wo hwɛ central region a ye wo efutufo wo hwɛ central region a ye wo amai twifo mokwa omu nyina wo central region but region na ye wo eno no nkyerese ye fantifo ye twifo ankasa o pe twifo a ene na wahu Denkyira fo ti said they work in mining companies e wo Denkyira o hwe cloth edin kan ba ya na wo Denkyira hwe Iron Free Precious e wo Denkyira Kakum National Park e wo Denkyira but because the region no it's a central region enu nti nyoma e wo Denkyira no central no aka hye
kasha wano but enka nhye ewo ye kase yim because obi a oye denkyire ni bia onim so ye denkyira on kase oye fantini oye denkyire ni odefo bo amponsem oye me wofa oye me hene oye made nyina because oye me wofa na de me kyerɛ ne sɛ ne chiri ba direct akwantene ene me maame odefo bo amponsem mi nyini no na konta ne me papa enu nti onne me papa ene omo tete me ko school a me kra me wofa me ne me wofa ena etena ye wo me ntitiem eba ya kodru se akonya no etoye no me wofa ya ena de me si akonya so me di akonya ohu se akonya na me di no nya akonya ketwa wo se metena ho enu nti wo se menye suehu no bi nti me wofa di benim eko UCC eko pe kwan maame ema me kusua ade me sua ade enu mu na obaye ebebo me chidom wo bra ose obeye the masters tede be me ni nya me ya me wo ho a na waba etisen me wo fa ase etisen odefo bo mponsem aboa me kwan bebre so enna mete ho a mete ho ma odefo se me kasa anase metumi aye dwuma sunu bi aboa de nkyirama ya eyo odefo ono ena hye me san kwan no o ma mete se me yo ba nenso akonya na mete so no enye oba asa enu nti se me ko a me nkonko menim se me ye bema efri se akonya no oba ena di nkan etena so emre bebre me fi enkran na me ba na me ko me wo fa ho a dia me de kai nini so no odi nkan humi a ofre me na fra wo de frɛ me ni me nkoa me wo fa ase na ma jeso me nkoa me wo fa odefo bo amponsim me ka ne ho asɛm a ade abɛkyia asan asa wo ma worry said ye bema if you saw ye bema said ye e was ye worry or kyerɛkyerɛ me said ye bema e ye wade a eni sɛ wotwe ni twan or therefore kyerɛ me sɛ therefore de me ka em sɛ me nso na me brɛbo nyina no efri or therefore if you saw o kyerɛ me de me nye sɛ me ye obesima na me san eye Denkyira nyina e maame oye me wofa na se eba ne fie a oye me ba enoma bebre wanfa me se oye wofa ofa me se ne ba ne me nti nsɛm bi kra wo ho a ana nkomo bi wo na oni me di a ne yere bi ba no beti se oni me di sansɛm na de o kan ne se o therefore nti wo de bibia wo be kan kyerɛ wo Hemaa ye we special nkomo a ye di nkomo a ye besere ekwan ye befa so a ye benye sika se ye sika ne de ayade a me wo fa ase ne be de ye sika oni me dwen so therefore de minim de me nkan fa no ho na emu ye ade nso na enye de a obe discipline wo papa obe keka na dwen akyerɛ mo we hu se de wo ye no wa anya ade sabre meton sa Fred Denkyira ni biara o bebia Denkyira for no ya yes ejufo eni ntiga na mamu die be ekro bia ni wa Denkyira for enim sabre ɛyɛ nokre ɔba Hemaa ama yate aseɛ sɛ ɔto nsa frɛ Denkyirafoɔ ma yo sɛdeɛ wote mfiti aseɛ no Denkyira ba Hemaa na yɛkɔɔ no hɔ ekotie sabre nea ɛkɔ so ɛwɔ Denkyiraman mu no nti mfonyini a ɛyi kyerɛ no nyinaa yɛ nana ɔdɛɛfoɔ boa mpɛnsɛm ne mfonyini ɔne ane maame ɛsan yɛ no wɔ faseɛ wokɔ efie akonnwa mu die a
ne ba prɛko pɛ na saa bere ɔda fam yi na ɔdɛɛfoɔ boa mpɔnsɛm ne pagya ne wɔfaseɛ de ne kaa ne ho ɛno nti na mɛka kyerɛ wo sɛ yɛ nananom ahemfo ɛmaa ne mmarima monhwɛ sɛdeɛ abusua ɛdɔ a ɛwɔ abusua mu enti yɛ nananom ahemafoɔ yɛ nananom ahemfo binom asɛm yi nyɛ afotuo ɛmfa ma obi bia saa bere wote akonnwa kɛseɛ so ɛwɔ sɛ adwene ne ka bom akoma no bom na ɛyɛ baako ɔdɛɛfoɔ boa mpɔnsɛm ɔde ne deɛ akɔ ɛsamado ɔde atoa nananom saa bere yi deɛ abusua yɛ kaa ne sɛ Ghana man baabi biara dɛnkyerɛni ba bia wɔ obiara mmra na ɔmɛboa na yɛnkorakora ɔdɛɛfoɔ akyi koraa ɛyɛ mo de hyia mama Kaakyire na saa bere meto nsa frɛ Denkyira ɔbaa Hemaa nana ama atsa meda ase bebree